Yamamo to Adeshama Yamamunina ha Yamamo Kwaba the Adom TV from Adom Kasee so dey feared and some papa bi abasi and so may mono Simedua say ya de Bromo Adom TV from Adom Kasee and some obeti bi any IPP said dia so me ha na so me ha no de akodom MPP amanyoko no ya de Bramo First Lady Lordina Mahaman so to beauticians for and I want to yetire no momani mu anya sere de sebeya ye ba ho a ye kombedo we ye ne nsama foforo bi na de NDC MPP we kwa NDC na we ba MPP ene ye de Bramo Adom TV from Adom Kasee bubura betes won wada roma from Adom mo no won so ya sene e bia de from Adom Kasee ne bra wo call adomonline.com e wi insam no benya bia hwe no nya bia kenkan full afia tamaklo so e wo Instagram medina nkasa afia mankwa tamaklo. Makwa ba fe nya brana nsem ni kire mo no yemfa mma mo pani a wono na di IPP amanyoko na ni mowura Kofi Apalu se Nadia Charlotte say electoral commission boss we yi na fra agro no mu a eda ya 7 December no e wo so to abanti wode ni kokromoti no ebe ma MPP amanyoko na wohwemu a wohwe 2012 ni mu a na wo NDC na so afi no wohunu se MPP ne de no eye pepepe sa nti wotoma wo mu a de na nko pese oye bo man no MPP amanyoko ne ba wo be yenti ene no ode ne tumi ni nyina ne mma no akodom MPP amanyoko nsantwefo nhia mudi ase ene owura Kofi Apalu din semi etudwa. The reason why we are supporting the MPP this time around is that we made it known to all the parties that we are ready to work with any party so far as they want to do something good for this country. And Nana Akufo-Addo and his team gave us that respect and came to us and asked us to support them. Because if we look at the team for our manifesto for 2016, it's about IPP Victory 2016, a new plan for jobs and wealth creation. And they are also talking about agenda for jobs. So it means we have ideas to create jobs. They also have ideas to create jobs. If you care to know, they are talking about building a factory in each district of Ghana. One district, one factory. And IPP, on page 13 of our manifesto, we are promising 250 new jobs, 250 factories nationwide that will create 180,000 jobs. And that requires $8.75 billion to do that. And we believe, when you go to page 32 and page 33 of our manifesto, we are talking about turning Ghana into an ICT hub. And they are also talking about ICT hub. So we share things in common this way, and we believe that we should be able to work together. So that answers your question too. We are going to be MPP. But this particular election, like we did for PPP in 2012, we are doing the same thing for MPP. Are you okay? We are going to work with them, help them to capture power. Are you okay? Then, from 2017, we'll still go back to our parties and then manage our party and build our party. So it's not going to be like we are ending our party. No, we are just helping them with the last 3 weeks to the election. We are just throwing our weight behind them and also going to campaign for them to win power. Are you okay? But from 2017, January, we go back to our party and then work for IPP. IPP will be stronger than today, trust me, because some of you, you know only me. You don't know our executives. You know only me. The reason is that I decided to champion the leader, promote the leader, brand the leader, such that everybody will get to know the leader. Now, the strategy will be different.
is going to be party. So if you want anything, don't call me, call any of the executives here, ask them, because they will speak on behalf of the party. Yes. Learn how to accept defeat. Are you okay? If the people decide that this is the person that we are voting for, so be it. If they decide to vote for Nana Akufo-Addo, we will all be happy that we help him to win. But if Yo, nti Kofi Apalu no, are you okay? That's one ya cheche for a year school for na ehia no. Ya toso ne akonsam foforo mo MPP amanyokuo no boy ndisi so bo chire mo sananu ada de akoso na adu fie ni mu wi chire mpentoa ne mboba di ahim wo mamu no. Wo maso odintia o kwa pomotene aposifo achiro ba bi efa enso NDC achitafo ni mabi ebu wani gu san hyehyɛ na aposifo de ma wo no mbefa na adu ani mu ana de sa hoyeyi ebaye wom kyerem se entwa yie asodene ewo NDC bunto so no Adom Kasee edeba Entokwachiri di ya na anu kwasie da etweniti ewo NDC ne MPP amanyokuo no entem wabra na NDC amanyokuo no achitafuo bi se wo kwatenten wapomu anopano ensemi ayedavere ya NDC preto MPP so na MPP so aprabeto NDC so ya enei foforo kra abetomu ene se MPP amanyokuo no wonumu anamsini yowo ayawaso apoye abato empeso aso ne mpanimfo ewowonomo akabomu yode atudwa se basabasa yobi koso na anu kwasie da na ye NDC amanyokuo no achitafo ya prosifo kire wo se enkasa adwumadi abodie wonfa kwantene so ya bohye da chi awokwa ekofa na nadu fie enenam so ema asa basabasa yono etumi atweniti ewoho wabra NDC amanyokuo no achitafo kwatente wapom ewo nima junction honom no aprosifo kire wo babi a womfa na nso odu na nadu fie ho pe en woda wani edehwe ho a emu abo totoo ene mpentoa wode kwadi nsamone ewo honom. Some of their supporters started removing posters of the MPP on the Nana Addo Dankwa's residence. One of the security guys spotted what they were doing and rushed to put a stop to their needless behavior. Unfortunately, they bounced on him and others tried to make their way into the house. They then started throwing stones, bottles, and objects into the house. Some of our members rushed to the police for assistance, but the number of the supporters of the NDC were more than the police. Unfortunately, the police could not act immediately, but rather took them about an hour to move the NDC supporters from the entrance of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo's residence. We in East Iowa constituency sees it as an attempt to create fear and panic in our youth of the constituency who has vowed to vote against the incompetent NDC out of power. Sansemi nyina ehwo no ne MPP amanyokuo no nipa abogina aprema hyebedwadwa ewo ayawaso apoyi abato mpeso aso Peter Mreku so eka ne sem wonde ewogidie se achitafo a no wo NDC amanyokuo no mu anano wokopabo na nadu fie no enye nima en wo firi woso ofiri abato mpeso afoforo so en wokodi saa enyambransem no pani ene Adom Kasee etwetwe nkomo wo ensentwefo enhyiamu a woyoye akiri Peter Mreku eto anensem so en wode atudwa se wabra na nado eye nadwenso wobekwa probo ewo nima mpeso anu sopo no NDC amanyokuo no wonchwechwefo pani Olabode Williams ehye dafa nipa bi emokopa abontinie asie no enyade se eye wonwanwa wode adesede atoma yi presi adwuma no anim se onsem no se sansemi wonya hwehwemu mapa ewom na ne obefum bia no womfa no emfamra kwan so. I do my best to speak to my people, and also the chairman and the executives of this constituency are also speaking to our people. And anytime we go through our Keep Fit walk, after that, I speak to them and I hammer on the need for peace in this constituency. We've had it, and it's been taken up. If you've visited this constituency, the people from Nima, we Yeah, to Adom Kasee no so na citizen vigilante kane so afo na wo hwe atentene ne hu nsam so ra Martin Amidu
edi ato Ghana fo nyina nim se yento aba no emfama NDC amanyokuo no yentuntia wono mo se wo pese woyo mesika no monsetumi kanko ade a ene afia bato no wura matena medusi yentuntia NDC amanyokuo no ye tia ne dia na chese ene asika no monsa ebetumi akanto aso no Adom Kasee de ba nim nyina mu no wasansem we mu no ora Alfred Agbeshi woyo me ye hwe ni mo se ne no mienu pepepe nso no wonso ne nsantwafo bedi enkomo na nsam no to aso ne de ora Martin Amidu ensem odi tudwa no ebini Kani swafo ya na wohwe aswaye hwe omeya tenten ne so no saso ebeye abalo ya pani Martin Amidu ya ne wo bone mrane citizen vigilante ekiremu se emfie mienu nie yo omeyi asenibia kase mpanimfo de tudwa senka mpanimfo nhwe na wanyi sika miliono opepe aduonum baako ene ekire ya ekodi bema woso woye financial engineer baako peyi owo ma Ghana mu Alfred Agbeshi woyomi ho ya mpanimfo ntumi nyi sa sika no wose niema da adi pefesa abanya watisue wonye krado se sika no wobeje ade akomayi futuo mu etuonde wahwe patatakrem ya ne wo ka kire Ghana fo nyina da ne se wobi bia da wo pese Alfred Agbeshi woyomi sika no omayi nsa etumi kane wose oya ne safia ba no wotutia NDC amanyoko no na abanya wobetumi agi sika ye free bema no ho no woto aba no ema no wabegi sa sika yi ede ama omayi pani samu abode atu dwamo en wo kire se ye ka NDC amanyoko na kukudam ya woka kofa ba hu a wono Martin Amidu woka hu bi nanso wahu se sa sika yi a ebeboa ma oman Ghana mpuntua atumi akoso yi odi ama nipa ba akopɛ no abanya wono ka hu bie eye NDC amamuo ya ekosue no enya de se mpanimfo aye krado so obegi sa sika no ede ama oman Ghana nti ono de oye oman Ghana ni kane ansan wo ye NDC ni nti ode omayi ye de adikan ede ho ade sede atudwa se Ghana fo nyina ento aba no ma NDC na amanyoku a wobetumi agi sika no wonto emma won afimpino ene enwotwemu ena sabre na kan 2008 ekoso ewo ma Ghana mu wode kontraje she be manyisa wotwa mu ye nam so nti wabo omayika ama NDC abanyi wontina so ye dikan mu no wode sika twitwi di ema no a enene je akoye twema mentwe ye to Adom Kasee no so na ye de akoye nsam foforo mu na yenko asantemante mu fri se ne de amanebo na free mention ahimfie ba no abeda di pefe se oba hima ya asante hima na mu afie akobia mpem na wato na nanom wonse adu nti wom de ho amanebo no abetu dwa nanam so ama mention ahimfie na nanom de nkrata nam se ne sa ne nti no political campaigns ahodo bonto anom ne ade no sa ne manema ne nyina no wonde wonsa atoso yenkonhira FM yamane boni Prince apia wa homa no so Prince oti enka ye mo aha mejo so many aba yada se yo se kromu te sai menhia de ensam na efri hoba se de o se krom de awehosem na abo ye nyina na ene se ne yedi kan ate no eye oba pani oba hema eye nana ifiase wa kobiam tema otosmienu na wakwakura enti se me no kasa no amamre kwa wi se nra ene eda digitfo no semba abonten se okwakura na ene na amamre kwa so ahemfo no enyina etena ase ebo eye dewuru ankasa ekire amanse nyina se nokre eye nsema ya tete no nokre se oba pani oba hema eko ekura nti nhihyeya ewo ho ne se ne di kan ti ye ne se eye dedebia obewa je se obeye ewa santimemu no omudom nsa ne nokre na ene no musisu dia se we politician we political party bia ma waje se obeye o campaign oba be ni bi nako embe botwene embe yedede embe tonyum embe bosi any entertainment activity bia se we your party we your sorry we bibia de menye koye ni bi na besenko se sebio de share atofom na se mu beye yi a mu bese mu ye no mu konkosie eye mu de share no de ma ho kwan ba se mu abetena se mu bebo nyom ma ye de eno so wo mu de mu nsa atoso a ni nyina no ye twem fiti se ya kwa kopem se wo beye yi ni bi ye no ho esese nso ne se eye enu a eye yawada no ne na wotwe na eye mpenimfo ene nananom nyina ebetena se na wo mu ahyehye edapoti a wo mbeye yi ne eye no ho anhyehye nyina wo de beto edwa
na wɔn yɛ sɛ awia na yɛ sɛ yehu ɛda a ɛyɛ ban ni nyinaa no ɛso ebetwa nti sese no fiti ɛnɛ ɛkɔ deɛ wɔn de wɔn sa ato ne nyinaa so na ɔba asantuma mu ha deɛ a beebia ayɛ arehosɛm a obiara ɛhyɛ tuntum especially ɛwɔ ɛyɛ mehyia efikɛsie mu. Yada se papa Prince Apia ya mane boni Nhyira FM obutu odi dwuma e no de ho ama no bobre ye nti se de asante mantem mo ayie yone ensrenom ne sa ne ma no obeye de ne mom dedanim ni nyina ne se kwemma dana nkasa to na no wonse odo ya to so na ye de akoye nsam foforo mu na mane boy free Nkwanta South e ba no kyeremu a MPP amanyokuo no mu emba bia no won di akotene wo ho pa na naide womo se womo hwede mampani mahama ye ne egusu ye no a ehu hia se ewo se wono mo ko MPP mu so womo to aso nti de katwa so no wontwa so obeto aso nsam ne to aso na Adom Kasee edeba disi amanyoko no mpanimfo ne akitaafo yo wo Nkwanta South say wode awa atu na agi MPP amanyoko no edom anei wase watwe wo ho afira amanyoko no mu ko NDC amanyoko no emu kasamafo ema bone a wo MPP mu na nne wase wajayi wo ama Evans kiremu senti a woso ne MPP enhwe mmomo bio en wade twodwa se ene fra amantemu woni ankasa de wani krutwa bisi ehu mmodem mu a NDC amanyoko no abono wonom nkanka ene Nkwanta anafo abato empeso aso wonom na aso wode no so eto nkyene a nipa NDC ayino se wompre emahye bedwadwa ewo mpeso ano so Geoffrey Kini so sane wasi aboa wo mpeso ano so no wama mabunu dodo no aye adwuma no wohu ne sese wota na chi no wopia no kwa animu a wode mpuntuo beba mpeso ano so ne sa yoso nti na nei MPP ye afrimre santen na nkwo mu wose wone won tintontan watwamu oh boy cho boy me and Mijna Munyina Munimi. Me deputy organizer, Nkwanta South constituency. And another Mabombora Ayimimu Afrisa Poishin Wemu, every MPP, Aba Ebedwani NDC. Now, and you are not for any Munyina Asha or Hatasi. Me Passa Mama Munyina Maswati. Nabo ni so anyadika huntino na yamfa ya honde na bibia amfanta NDC eye yowura Kini Geoffrey na yem papa John Dramani Muhammad anuyanu na dofunum fekeke se enne se uka me hu ha na se udi hu badwani NDC a nkamani beti amapa ebise so uhwe eye national level MPP Empedifo a omutia konwa so e wo national level no MPP no atemu implemensa fine ana wo ba regional level so a eye yampotoma na eno so atemu implemensa aworo mensa John Kojo Japan ya wono ene NDC amanyoko no wonjantani fra mantemu a wodi dom animu age sa nipa yi ese sene sa MPP akitaafo ehu han no wontu woni aka sofo no onhu se NDC amanyoko no ene amanyoko ba akopa so otoma no anaso de wo ho edone a ehwa biada emma wo so ne wogina primra hyebedwadwa wo mpesa ano so Geoffrey Kini so enkasemu ene wone Adom TV Kasee etwetwe nkomo ede twudwa se wo wogidie se wani a abai ebeboa na watwe dom afiri MPP amanyoko no mu aka NDC ho ono onya enya position kura eye juma enunti omatisa wadwen se ye ba beboa NDC for na John Dramani Mahama oye juma wura waye ade a efata aye mpuntu juma waha bekoso betu aso bene juma na yato abama Geoffrey Kini yanto so na yenko PPP amanyoko ni mo Dr. Papa Kwesi Ndum ne de atodwa kire mo se Commander Sugar Factory ye ne ada ne bosumusi we NDC pre wo mo ho wo mo anye bia kekeche se hyehyɛ ne niema pa bia no wo ndeto apono so ne mo so wo mo ye bibi na sese gunani mu ase ne botaye ne nani so ade hunu se da bia no beboa mo men yakwa ni mu nti wo pre mampani no ero mpese wo mo ka hye wo hye Commander Sugar Factory ne wo keyi pe ho anso ne Dr. Papa Kwesi Ndum na kachim ya wagina kura no ahye bedwa
akonya wo hode ama wo mu nti on de ohunu ne se ba ye no chese no mo ahobua bie ni ho a won mo aye na mmom so on be ye bibie na kire sampa pa kwasi ntime nya hwe no ene mo ye nsem nto aso na Adom Kasee edeba Kofa baye ya wono aso etu franka ediama PPP amanyoko no Dr. Papa Kwasim Dum mechire se factory anase mfidijuma kese ya NDC aban yi di hu mirikatente ekobie ye ewo komena ye Commander Sugar Factory anei wonya hwede ponu wode ayemu adwuma no woso ono no hu mirika sene na NDC amanyoko no wosuro no na wohu ne se diama wonum kokobie sa mfidijuma idi a wonya hwe nka esa ase kuro no wofirimu wasaso ayemrahye badwani wo hoda nti wonum beye no wode adinani ene nam so a wonum di mirikatenta akobie sa Commander Sugar Factory na hwede ba akokora wonya nchimmu na wanyamu asikyire se wode kyire fa adwuma wonumu ebeyo ye no ho Papa Kwasim Dum komo twetwe abone nsantwefo etwetwen ye ene wakire mo se emfa ho ne ne NDC abanyi eye ewo Commander ene ne potemu no omanfo ye owo Commander edina egwefo ebrem abato mpeso ane so enimie se wonu ne nipa wo betumi aboa ama Ghana man atumi akonanim etu onde wogidie safi aba no wo beto ede ama no wa bra wo chiemu fa empuntudwuma wose NDC aban no eye nanso woti mu poye abode yo wo Commander hono nye ene wakire mo se babi a nadwumabo ewo Commander ne potemu bia no empanimfo otwa kwan ewo Commander ho a wodu ho an wagya kwan no ho no mo ya babi ba akupa ni hotel wode wonuma hyede twa kwan no asi ni hotel kwan no asesei wobi kɔ ho no mo ye nyina we so ntwe ahomra na hye no so ebubra betes won wadaro ma Promtobra Kasee on so yasene ma ye de bre yakɔgye won krato eni e ba nsam no de aka kyire no ye beto aso Yemwa kwa Adom TV Promtobra Kasee no so yeto aso akobo ase na wotwe ye mu ne yebo mo nka ye kire mo semensi krache pani owo obo ase na de etwa no kokose tie ne nyina ne se Anglo Gold Ashanti ya wo mo prea se ja ebe ya kono be ye de no ne wodo ntomo akobo MPP amanyokuo ni mu ne yadidi mu akonya mrasho bedwani ogina mu de mo obo ase MPP amanyokuo ba amo akirem no kura bia ni sansem ni mu ye ne obo ase fon so dim komode afade wo mate de wo mahunu efa sansemi ho ansam ne to aso na Adom Kasee edeba mfa Anglo Gold Ashanti logos enye politics de etiene se eye NDC aban President Mama aban ye kon mu fa so mu ne agi edi no enye investors no ba kasa aban ni mu kakra no pam investors no nti MPP wo hwe page 93 of your manifesto ye dia tudwa se ye ba anamontio bia yebetu a egie ebe pagya no yebetu ama egie apagya eye no na ye ka ho asem wo billboard ni so se ye nto aba no ema MPP
na yenji AGA ensan emre bio sa message no na billboard ne so de wo kan about logo ni de misusu se eyemu asem kete AGA mpanyimfo no agitum se ba bio mu gina no mu hi aban moa omu anim se aban moa omu omu nti na omu company no da form no nti omu no asem wo nyina ye kan se ye bebo omu na ye omu de how many say one share we be say omu logo ni de na ti geso omu de omu edge politics mu but ye use logo no say na be ya aboaseman ebehu say eye Anglo Gold Ashanti na ye ka ho asem efi say wo kiro AGA no a se bi o enye obi a nanim na de ban enye obi a nanim akenkan na mom logo ni de obi ehu a o se o se ye dwumadi e wa hai NMPP for say omu ba GS ho amayen enya adwenboni bia na ye de ye empanyufo no ne ya kasa ye gusu edi nkita ho kwan ebe fa so a AGA ebe pagya wa bra enkoye se omu de omu ho agi amanyosem mu enti eno no owura kwakuku aten wo chire mu ono ne mraso bedwani ma obo ase empotamo na wo wie ne saa no so Adom Kasee kwa AGA mpanifo ho no wonkodi nkomo wo de abeto dwa no kura bi animu se ne wo de wonto makobo MPP ho wo de gina ho se adwumakuo ye begina ne na so ne Adom Kasee echenkomo yi nyame ni nipa anim die amanyo yentumi ye bi emrapo ma ye ho kwan se ye be ya amanyosem ena nidie mu no yentumi ya amanyosem ye multinational company ye de ye adwuma aban bi ye wo so bia ene ne ye adwuma nti amanyosem de ye mfa ye ho hyem bi ye employees kura no da bia ye ne obi akasa ye kasa obi anhwe ne utterances ene ne behavior ne bibia wo krom mema obi a infection dan fa ne ho hye amanyosem entwetwe company no nkɔhye amanyosem bia mu nti ye ka amanyosem de a company no ye ntumi ye amanyosem na ye nye amanyosem aden ena modem logo ama NPP4 e dey be boss wo enye no kre se AGA de ni logo ama MPP ni bia ama ode aye billboard wo krom sene a woni me nyina anim no sese no global village na ewo mu yi sese internet so ene bibia enti no woti ha sese yi wo internet ni sese a na o Google AGA logo a images bebre beba a wo betumi apiki bia na ode aye bibia so be na mom emra ma ho kwan se ubefa na ode aye bibia a patented logo nti company no pe ene ye wo tumi se yetumi use de ye bibia etesa nti no ye mfa ye logo mo bia se onfanye bibia etesa na so logo no obi anso betumi apeke wo bibia na we use a omo yamane yo yen from anofo yi ho na yen konsam foforo mo St Peter's Mission School ye wa denta mensin mo na ya bo wo mabaso 2016 BC eno ne basic school e bo wo humoden pa na bema school na hye wo moden amene won ene Adom Kasee di nkomo a won so won be ye de baboro sumpo amabo ama ngumasua ya kono na ye fe e wo school ni mo panifo yi ni Adom Kasee edi nkomo yi suku ba kwa mpanimfo abo waba so se obo wo homoden e wa fimpinu ene edu ensia BC insɔhwɛ ya wotwero yemu ene St Peter's Mission School ye wo adenta mensin emu mpanimfo a wode suku no ano ekyire mu se Mmofra hanu ya bode won ekosi akan ebo san sohwe emu no womu biada ni wono mu a wonya emma efri edu ekro ya kyese obi anya single digit we ehu abasobode enanne wode ama suku yi ama owura gift otu ya woni headmistress a wode suku no ne fa ye wo fem ano ede atudwa se emode mu adisuafo ya wo St Peter's Mission School ye wo adente mu abo no nyehwe se mmofra kwan ya wo fa so pa wo hu achi na wo suade ene wo mode mu abobo ena nei wodi so emfaso kisho say ye mofra no ba school ntem e ma yenya the best of the day anopa your morning program between 6 and 8 and some normal school be starting no omo wo problems a friend remedial school yenya abote church omo omo hu de also omo ye stressing on notes obia be tro ni notes and making sure say our textbooks ni bibia ye we teacher for so a omo dore adwuma ni ma omo boa eche mofra na de na ka che sa parents on fa ne ba ne St Peter's Mission School na said the tie bia no by the time akwa ne be cho BC no obedi nkunu ye be advise mofra nyina say omo moa ye nyina ye mo mpa ma ye parents omo vote na omo nto aba no asomdwem obi advise ne mama ne papa so koto aba na onto asomdwem no mrefie na oman ne nyina ye nya asomdwem wabra abakra chepani yo wo adenta mensinum owura Benjamin Angunu ekasa wabra na wo ba chechefo abaso ebo wa finsha na ye toso enson emu
ɛna wɔde atu dwa sɛ akyerɛkyerɛfoɔ a aka Ghana nyina nhwɛ wɔnhyia saa akyerɛkyerɛfoɔ na mmɔden mo bi a wɔbɔ a ɛbɛboa mmɔfra a wɔkyerɛ wadeɛ no wɔmfa ennue wɔ mu. Yegyina no so na Adom TV Pramtobra Kasee na fie ya bo ano de bra mo na ha na bra ma kwan ne yede ni nyina asie bubra bitters won the boy chidom na Kasee nso ba bia wo bia no unya bi ehwe ye etie midin ya fie mankwa tamaklo